Ojibia TV, wobɛgye wo ho.
Anachami bɛdeɛ sina obisaeɛ no mberɛ pii no deɛ yɛabɛto no yɛ ɔsɔfo na sɛ yɛkɔ yɛn nuanom kramofoɔ hɔ a yɛse malam yɛba yɛn nananom adeɛ mu so a yɛsɛ odinsini anaa ɔkɔmfo
nanso yɛate asɛm foforɔ kronkron ne nyame somafo yaw na ɔbaeɛ no ɔma yɛte aseɛ sɛ ɔnyɛ wei mu bi a na ɔyɛ nyame ne somafo a nyame asoma no na nyame asoma no ɔman Ghana mu deɛ nti a ɔbɛpie wɔ ɔman Ghana mu ne sɛ nyame ne yɛ nananom wɔ bɔhyɛ bi saa bɔhyɛ no ɔbɔ Israelfoɔ ɛbɔ Arabiafoɔ din wom ɛna ɔbɔ Akanfoɔ din wom nti yɛn Akanfoɔ no afei ɛna nyame aka yɛn a wasoma ɔsoro dɔm no bi sɛ ɔmmra wɔ ne patibea mu na ɔfa ne sɛm mmerɛ yɛn na ɔba nso nsɛm a ɔde baeɛ sɛ nyame sɛ ɔmmɛkyerɛ yɛn n'akyiri akwan na ɔnyi yɛn firi ɔhaw bi a yɛwɔ mu owie a deɛ ɛyɛ a ɛyɛ ne deɛ ɛyɛ a ɛnyɛ no wakyerɛkyerɛ yɛn na yɛtumi adi nyame nhyehyɛeɛ so ɛwɔ asase yi so na wamfa nsi hɔ ɔsɛ ahendie ɛfiri ɔsoro ansa na ɛba asase yi so nti ɔba a ɔmpembɛ ahemfo na ɔnkyerɛ ɔmo sɛne Nyankopɔn nhyehyɛeɛ te ɛwɔ ahendie ho yɛdi so a ɛno na ɛbɛma nkonnwa no so abɔ yɛn ho ban na ɔma ama yɛpɛ sɛ yɛyɛ no asase so yɛtumi ayɛ sane yɛfiri ha nti yɛbaeɛ a ɔyɛ nyame somafo ɛsiane sɛ ɔyɛ somafo nsi ɔsɛ nyame akyirɛ kwan a ɔkyerɛ yɛn no ɔde nyame som ɛna ɛbrɛ yɛn ɔsom ne din de asomdwoe ntontom som asomdwoe ntontom som ɔsom a ɔde baeɛ ne ni ɛda mu som kyɛn Christian som ne Ikramo som ma ɔyɛ nyame ne som nti yɛbaeɛ a ne din ne ɔkronkron ne nyame somafo ya ɔsom a ɔde baeɛ nso din ne asomdwoe ntontom som yo nura ɛdeɛ ɔsɔfoɔ kasamafoɔ ɛkyerɛ yɛ ni sɛ bɛyɛ hu no sɛ wɔyɛ ɔsɔfoɔ nanso yɛde yɛfrɛ no asɔfoɔ nanso so ne deɛ no yɛ sonko ɔno ne deɛ no deɛ sɛdeɛ ɔkyerɛ no onyame no ankasa ɛna ada n'adi ama n'aba asase yi so a ɔba ne honam mu na sɛdeɛ ɔkyerɛ ne sɛ som a okura mu no nam sɛ ne deɛ bɛyɛ sonko afiri nkramosom mu afiri kristosom mu ɛkyerɛ sɛ ɔno deɛ ne deɛ no yɛ sonko koraa ɛno nti ɔbaakanfoɔ no ba onyame dii no baa sɛ ɔntoɔ mɛgyina ɔma akanfoɔ sɛdeɛ Arabia ne Israel ɛteɛ no ɔno ne deɛ no nso so ɔno nso ɔbaakanfoɔ ba ɔbaakanfoɔ nhyehyɛeɛ mu a akanfoɔ no nso so onyame na ɛbɔ ahennie nanso akanfoɔ nso ɔbɔ ahennie ma yɛ ɛno nti so ɔba de a na wɔ sɛ ɔne ahennie no nso so ɛto kɛsɛ ɛno nti ɔbaeɛ no ɔgyina ahennie no nsusu mu ɛba nananom anaa so fɛtɔ so bie mu sɛdeɛ ne som no ɛteɛ nam sɛ yɛ sonko nti no ɛdini nso yɛ sonko ɛgyina da ɛsom no nso yɛ asomdwoe ntontom ɛsom yɛ a ɔno nso so ɛde nyame ɔnam Nyankopɔn Honhom Kronkron so ɛde aba abɛdua asase so ɛno nti sɛ nnɛ ɔbaa w'anim a ɔno ne som no ɛda mu ɛfiri nkramofoɔ deɛ ho ɛfiri akristofoɔ deɛ ho na mmom ɔno nso so sɛdeɛ ɔkyerɛ no na ɛsɛ ɔyɛ honhom mu ɛna waba honam mu ɛno nti asomdwoe ntontom som no asekyerɛ ɛno no ɛno nti ɔbaeɛ a deɛ ɔse wɔ no nura Mɔsɔ asɛm no kakra nhyehyɛ a ɔwɔ hɔ ni ɔtumfo Nyankopɔn na wayɛ na nhyehyɛ no dadaada na atwe na edu Ghana po so wɔ do akan ɔka akan a akanpa a akan ɔyɛ nyimpa a wɔwɔ no akan ɔyɛ nyimpa a wɔwɔ no na ɔyɛ anim nana ɔnna kɔmhyɛyi a ɔde kana bɛ wiase wɔn no wɔ nsuo n'akyi Nyankopɔn no bɔ na hɔ bada wo mu na wiase agye nkoro bɔpue na mmom na hyehyɛ nda wɔre nda ɔda akyiri na dɛm dwumadi bɛba da ɔsom Moses ɔman no yɛ Israel Arabia na Ghana nti hwɛ Bible mu a ɔka Israel Misraim na Assyria hɔ na Akan ɔyɛ no dɔm wɔtena yi Akan yɛ mmadu a wɔtwe na bɔ ɔtwe da wɔtwe ne Nyankopɔn ka kyerɛ na ɛsiesie asase bi ama ɔwo no wasefo wɔ bibiri ane West Africa nti Akan na ɔtwe da wɔtwe no ɔno ɔnyɛ Akan dɔm bi na ho ayɛ dɔm paa ɔho da ɔyɛ nkɔbɔ hyɛ asase ndo obodo Central Africa ɔna Akan awu yi ebusua mpanyinfo to a akɔntun do odi Techiman
Teaching my whole assassin. Okay, one some on an year to see. The one what you over pay will be an undrum. In a hapo. A shanty. A chim. Quapim. A cum. Tinchra. Wasa. A sin. Chufu. No infant. Now I can't know the Campbell Yasin. Let them non fantical. Them so I am nana. Eba a complete utoma. But what Nebush and Ankasanka for her. The Mebush and echo. I won't open echo or down. Now I feel the time I'm mere now. Them also Moses was there. Also consume Muhammad. The mission has been come. Wamaka. I feel to get up a sword. I feel that kind of work to do. And say, she end up not say, I'm open or any shout or that. On check. Am I going to open it and pay for it? Sunday. It's a bit young people do how by I will be in there. I can papa. So they be obey ye, and will there be. I feel not obey ye. Now I'm not smart to them no young couple or another. I may be a young couple of small smart woman or a man who to hold. So small smart to be based there. What do you used to do? Well, a man, I see. When she could see no son about Mecca, my rabiati. Into them, there might be a wood man up and temple prayer. The Jumel Casina, Giant Podo, and Anamayopo. I'm one more man of a quay, ya and my phobia. I may put the wire cratchable, or my mate, ya came with emotion. It's no more better. But here the Moko and an painful. Now, as some of the Bama country home, I mean, mother, I want to budge out to Sunday. I sure the hope. The Naya and him. One watch more man I did. I could and say, them not say, ya be didn't see. A young HDP. So, oh, I send you will be some. What will be said? But you're sort of a crabby. And men now soon, though my gunner, up on a temple prayer. Sunday, you must snap about men. You must snap about men. I don't know who is must send it over. It's not send it over home and zero or man, poor man or one. Maybe I imagine radio a custom, JTV a customer. What were a button, over some button? A man on you that. Just would say that I'm a country on son. So I better ask. Yo. You are said the Yamasuma for ya. What's your name? Yame, a suma no few swab bus as he should hear. Now, said it, say, ya, when you made a man or any do Yame action and say, on ye, and one more one who so good. Said the war can a tintin, and I have one upon the say, as you say, I bet me a bomb or may a dear. Yame, the whole and some was I am for so. See, Tiana dear, I am for Tiana dear, or mine be ye. Besides, or mine are cratching for a woman, move. Yenina, dear, and woman, yes, ya. Nemo, man, I'm letting to say, near money, dear, or more any so. Said when you may assume no the Bibia Shen and no. Said there or no over cano. Said when you made a share, Moses and not man, come Israel would be so. Or some the share, Mohammed, you are not or come Arabia for no so yet, they did so. No one or no so when you made a shena. If you say yes, yet Tieno, now him for good Tieno, now would they, Nancy say no, and the boo my annex or minor, ever fun and to my pa, Efra. No one there was say a boo did ye, set or minor. Blend up place we and checola, or may you bet tenants here, your tenants here, you did not send me a duma, any or mine of a fun and to my pa. A crack, a person or the 2 moon pennies for any more. Sibia, oh, I send back whom you knew with Sano. Not a new year for the amount. I said, yeah, with a much more for you. I jam. Jean. Also ba akamfo eba na akamfo nso o wa na udura santimemu ade aye oyewura o oduru otumfo akọ bakani asa na wo ba ya na asese No, wanya ekiri maniti oji o anti say makoko do ba santimemu ba dia ene na eso ko Yo, Eura, and I was my fault. Said you will let Canada.
ɔse akanfoɔ ba a ɔbaeɛ no ɔgye tom na mmom akanfoɔ no so obiara wɔ ne nan no sɛdeɛ ɔbobɔɔ so no akan abusuakuo no ɔbobɔɔ so nyinaa ɔpɛ sɛ obisa wo sɛ aha yi deɛ yɛyɛ asanteman mu deɛ yɛwura otumfoɔ ɔna ɔda asanteman a ɛyɛ akanfoɔ ɔpɛ sɛ obisa sɛ wonim deɛ wode adu ne wura anim na ɔwɔ ha yi Yo, I'm there. Mass will be Moko. Na no one boy and by. Until the young girl. You jab here over there. You know, and son. Now, where you walk. Mass will be Moko. The man said, this is what the one about son has been. you are now Roma sɛ yɛne ayɛ ne yɛwura mfoɔ ɔntumi mfiti prɛko pɛ nkɔ nanan so na wato nkra ama nnipa kɔ nanan so mmuayɛ no firi hɔ ba a sɛdeɛ wɔto nkra a ɔnya mmuayɛ a ɔti ne ba ha saa na ɔnya ho mmuayɛ so a Nipa pa mu di a ɛsɛ nka kɔsi yie papa wɔn wɔ da asantuma ya no wɔn wɔ ka me se a ɛdi n'akyi na sɛbi wo wɔde nkra bi gya me ɛyɛ yi ɛntumi ne asantuma ɛnkasa ɛsɛ yi wura no a nka yɛ nyina nana megye di sɛ nka wɔbɛyɛ biribi wɔ asantuma mu a nka wɔsrɛ kwan firi hɔ ansa na ɔtumi apagya no wɔ asantuma yi Oh, no, no. onyame somafo sɛdeɛ yɛwura ase You imagine. asanteman mu deɛ wonya bɛduru mu a yɛwura otumfoɔ ɔno ɛna sɛbe ne tumi ɛna amanhene nyinaa ɛde wɔ asanteman mu sɛ wobɛduru ha na wobɛba ne hwee so man mu ha a na nea wohwehwɛ biara no ɛfiri yɛwura hɔ na ɛbɛduru n'anim ade a ɛkyɛ sɛ ɔno nso wɔma kwan a ɛkyɛ sɛ ɛmu da hɔ sɛ ne wura atumi ama wo kwan sɛ nante n'asanteman mu nti baabi a aba bɛduru biara no ɔhene bi a bɛkɔ no obi a nam sɛ ne wura asa yɛ adeɛ nti ɔno so ɔno wo ka biribi a ɛkyɛ sɛ n'abɔdue Yo, nine. Na, there Macan. You would do. Ebe ya, you man, me pee. You come me pee. And so maybe I made together. I don't cook another. So, but there be a wood. yɛ ɔmewura sɛdeɛ onyame somafoɔ yɛ aka no ɔso ɔbaayɛ ɔkyinkyini sɛ asanteman bebree nanso sɛdeɛ tie biara no wɔntumi ma ɛyɛ biribiara na ha deɛ ɔba a waba ha yi mekura msusu sɛ n'asafo no bi wɔ ha ɛno nti na waduru ha mmom waduru ha a n'asafo wɔ ha deɛ ɔbɛba abɛhwɛ w'anim ansa na wakɔ yɛwura so so sɛdeɛ ɔkyerɛ no bibi a naase bi wɔ ha megye di papa yɛ ɔte wei papa yɛ ɔgyina wei ɔno sɛ n'asafo wɔ na daa no wɔ ha papa yɛ ɔgyina wei wọn nso yɛ waa hɔ nana nsonyi wadie nti mi megye di saa wura paatwa adaroma onyame somafo waba wo nua panyin wɔ koraa nana wɔ nana nkasa yɛ ne ti saa mo ba a mede ɛmu nyinaa yɛka sɛbi wɔ asanteman na hɔ sɛpɛnte asante na wɔ hɔ sa biara wɔ ne wura ɛna sɛ woba asantefoɔ ba deɛ a na woba akamfoɔ ba deɛ a na wɔadu asanteman mu deɛ a na ɛsɛ ne wura mo a na yɛ nti a wɔ no ɔnso wɔte wase ɔno koraa na bɛfrɛ akasa bi a ɛnya ɔngyɛfoɔ bi o na yɛnya kamafoɔ bi a ɔno nso nyame wɔ abasa bi a wɔba mo bɛtwa so wɔba a obiara nye no ɛfiri hɔ ba na sa ɛno nso yɛbɛka ne sɛ wohwɛ Ghana mmerɛ mu a ɛwɔ freedom of worship freedom of speech nti wɔba ne sɛ nakɔrɔ no bi ɔwɔ ne sɛ ɔno mu kasa yo onyame somafo Yeah. sɛdeɛ yɛwura aseɛ ni ɛbi a wɔde wokɔ no deɛ na wɔkyerɛw sɛ woba asanteman mu ba deɛ a ɛneɛ na asanteman ba na abaeɛ deɛ a ɛneɛ na asanteman wura wɔ hɔ nti nka akɔ hɔ ɛna ɔto nkra frɛ nana yɛwura afei so yene ɛnyɛ onyame diifoɔ bi a na onyame somafoɔ bi aba ɔba wo naa so mmom deɛ ɔde baeɛ bi ɛneɛ na ka n'abɔdue na sɛ woma ne te aseɛ sɛ mebae bɛhyira masafo ma ɛwɔ wo feeso man mu ha ɛno nti ma bɛduru ha deɛ na ɛwɔ sɛ ne ba bɛhwɛ sɛ deɛ ɔmo titi a ɛdeɛ na nka ɔni asɛm bia na mmom wode asanteman dii kan no deɛ na ɛwɔ sɛ
hwɛ w'adwene yɛ dɛ ɛkɔ hɔ ɛno nti sɛ wasafo ma na waba ha ɔman mmara ma kwan sɛ wasafo no wotumi de kɔ ɔkuro biara na ɔman biara wopɛ so ɛno nti sɛ ɛnam so ama wabɛte asafo no bi wanaw ne wasafo ma ɛbɛdi nkita ho ɛno nti ɛna wɔso so wontumi nyina yɛpɛ mu na wɔhunu sɛ wɔne asase wura na wobɛba nanaa so deɛ ɛna ɛna ɛkwan da fam bɔkɔɔ ya ɔma wotiri nkwa sɛ nyame de wɔbɛaba abɛdi wura asɛm dɛm na ɔte yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔ station ankasa mpo wɔ ha yo me wura ɔse saa pɛpɛɛpɛ na ɛwɔ ne dɔ no anti na ɔde ayi na wɔntumi mu aka yi ɛfa so me wura sɛ wate wase obi bi foforɔ bɛka de bɛto yɛ wura anim a na ɔbɛbi si wura yo ɔne abɛsomafo ɛneɛ na yɛbɛgyina yɛ wura nam ɛne yɛ nana ahema nam yɛde aseda kɛseɛ ɛde ama wo ne wapamfo a mɔbaa ha nyinaa sɛ ɔso wobɛbɛduru ha na wohunu sɛ sɛbe amammerɛ de amammerɛ ɛsiane sɛ waa wo nkasa yɛkyerɛ sɛ onyame ɔbɔɔ soro ne asase ɔna ɔbɔ ahennie ɛno nti baabi a onyame soma wo so ɔma wohunu sɛ ahennie no yɛ ɔno ara ne nsa ano adeɛ ɛno nti sɛ wobaba bɛduru di a na wobɛhwehwɛ baabi a ahennie tumi bia ɛwɔ ɛno nti na wobaeɛ no so wohunu ahennie tumi sɛ ahennie kɛseesei wɔ ɔfɛ so mam na woama w'ani agu so na wo ne wapamfo nyinaa wotumi bɔ anan ɛbɛhwehwɛ sɛbe yɛwura yɛ a ɔte pɛnsɔman te sɛ pɛnsɔ akonnwa kɛseɛ yi so na wode onimdeɛ ɛne wɔne soade mu ne de nyame de asoma wo ɛde aba bɛkyerɛ yɛwura ne yɛ sɛ sɛ yɛ aseda ɛne ɛde da wo ne wapamfo nyinaa ɛne wobaeɛ kakra a wode aba bɛda ɛde abɛsua yɛwura sɛ ɔmfa nsom na wommɔ bigya nananom nyinaa ne yɛde aseda a ɛni nkabea ɛde ama wo nipa yɛwura adawoma ɛne onyame somafoɔ yɛ asɔsɔ ne ne mpanyimfoɔ sɛdeɛ ɔmu sie ne sɛ ɔmo nso aseda ɛwɔ ne ɛde ma wo sɛ ɔmu baa yi wate w'anim ama wɔ mu na wo ne ɔmu agye nkitaho a yɛ a ɛyɛ aso aseda ɛna ɔde ma wo ne wo maame ɛne wakyerɛ wo ɔnsa kwan yɛkɔ Wadaworoma Mr. Jansen ɛwɔ awafra wɔtɛma yɛ a wɔde ne nyame soma fa bia bi na wɔtɛ ko nta no ɛnyɛ no wani Mr. Jansen bia no wɔtaa de nana nneɛma fi tɛma ba no ɔbakɔ a ɔba no hɔ ma me nna bɛkyɛ nana fa ɔkyɛ ne ka ho wura bi yɛ kɛse nyame soma fa a ɔno wani na kakra me de mesu no tumi bi aka ho sɛ nyame somafo yɛ ayaresa na ɔde ba ɔfɛ so mɛma obi a ɔwɔ yadeɛ bi da ne so wɔde akyina nkɔda ɔde anante a wapem ɔne ofiri sɛ ne baabi ankɔ sɛ nanamadawoma sɛ yɛ nifira sɛ yɛ stroke sɛ yɛ poma na wokuta na wonte saa na wabɛyɛ saa no na waakasa wokuta wo no ne nyame somafo yɛ ɔhyia a wankasa bɛnya ayaresa ɛwɔ didie mu ɛna ɔde nam ɛnɛ yi ɔde aba nana asase so sɛ obi wɔ awɔ ha no yo yɛwura adawoma sɛdeɛ onyame somafoɔ yɛ a nhwɛ so ni a yɛ a wɔhwɛ n'asafo no so ma no ɔpanyin wɔ ha sɛdeɛ wɔkyerɛ no no sɛdeɛ wura ɛyɛ onyame somafo yɛ a akyɛdeɛ a onyame de ama no na ayaresa deɛ wɔte ne kyɛ wa osisi akyea okuti bi anifra ɛhaw bi a ɛda wo so a ayɛ kwankoro bi a ɛda wo so biara no sɛ yɛde no abɔ mpu ne mpu deɛ wotumi ne hyie a osusu sɛ onyame bɛfa ne so ama wakɔtɔ aba sɛdeɛ no nso so ɔde ta ɛdoɔ no no ɛneɛ ne yɛbɛsa da wase bie ɔno deɛ bebree ɛna wɔ ha kyɛneɛ yɛfiri a yɛbɛsua yɛwura na yɛabɔ ne dawuro ne obiara wɔwɔ ha sɛ wɔbɛkyɛre ha deɛ a ɛneɛ na ɛneɛ yɛbɛba ne so paa nti yɛfrɛ da wase Madawoma ɛmu sɛ yɛto nsa ma yɛwura
nansa ne nnɛ sɛ nnɛ yɛ a nyame yɛ adom a ne nanana wɔ ma ɔma yɛ baabi ne ayɛ wɔ biribiaa kamakama adie ɔkronkron ne mɛtumi agya no anim asɛ sɛ nana nya nkwadaa na ɛnɛ sɛ dwumadi de bɛba ɔfe so de bɛba wieɛ nyame yɛ adom a culture center ɛyɛ ɛfiada no memenda nti deɛ wantumi nyame somafoɔ yɛ ahyia no mɛtumi afa no ɛti akyi na waba hɔ ba hɔ a yɛne a nana akoraa ɔfe so de hyɛ no wɔ hɔ ɔkɔmi a de bɛfa baabi a ɔbɛnya nyame somafoɔ yɛ wɔ ne fɛ na yɛyɛ wo nyinaa no ne yɛde akwanhyerɛ Yo, Nura, Wadaruma, sɛdeɛ wɔde ka ato nyinaa no ɔse nnɛ yi ɔserɛ kwan ɛ nnɛ nyame ayɛ adom ama no nnɛ wabɛbɔ mpo ne mfi wɔ ha yi deɛ ɛna kyɛ sɛ deɛ wɔde baeɛ no akɔnya aba ama no ɛno nti wɔbɛfiri ha ɛnɛ ɛfiri memenda ɛne ɛfiara ne memenda deɛ ɔwɔ cultural center nti sɛ obi biara a saa ha woyɛ kan ɛwɔwɔ bibiara no ɛna wɔde hyɛ kronkron a wo ne di n'anim deɛ ɛdeɛ na akɔ a sɛbe wonyame somafoɔ deɛ aha wayɛ hɔhoɔ ama yɛ na mmom yɛnnua yi deɛ wɔ ha wobɛɛ no a yɛhu yɛwura nyame somafoɔ yɛ na wɔde woakɔkyerɛ no na wo nso nyame afa ne so ama wokɔdaa na no afiri wo so na bebrebe nyinaa no sɛ aseda na mmom wɔbɛsrɛ sɛ sɛ biribiara wie pɛyɛdeɛ na wɔnya wo de a ɛneɛ ne sɛ wobɛma ne kwan a ɔne ne mpanimfoɔ atumi asan akɔ nti na ɔmankɔtoa dwumadiɛ so Mese bi a afei na wɔba abɛhyɛ dwumadie no ase sɛ mabɔ dada ɛyɛ adwuma ayɛ adwuma wie yɛ a ne na wo bɛfa no saa yo deɛ yɛwura aseɛ no ɔse no onim sɛ bi a afei ara na waba na mmom sɛ wɔwɔ ha dadadeɛ a na afei na wawie na wɔkɔ deɛ a ɔntumi nkyene mfimira ma no kwan yɛde ɛwura ase nyame mpanyimfoɔ no mde ɛwura ase yɛwura ɔsɛ aseda nyame somafoɔ ne wada wo sane bibi yɛ so ɛneɛ ɔmhyɛ ɔbɛbi kɔkɔ ne nyame somafoɔ a sɛ memmɔ mpaeɛ ma yɛn nti sɛnea wobɛyɛ obi biara a wogyidi akyerɛ wo no na woagyina hɔ saa ne yɛde abɔ mpaeɛ ɛfi nyankopɔn wo a wobɔɔ soro bɔɔ asase bɔɔ mu nneɛma nyinaa wohyehyɛɛ mu nneɛma nyinaa ɛnnɛ wonim sɛ yɛba abɛhyia ha woahyehyɛ no tete dadaada ansa na ɛnnɛ yɛn yɛ abɛhyia yi ɛserɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ kwansidie wɔ yɛ abrabɔ mu na aka wɔ yɛnim yi deɛ ɛbɛyɛ yareɛ san a ɛbɛto yɛn sumani abɛpie wɔ yɛn mu yi deɛ wobɛyi afiri yɛ so na woagyina tumi a wode suma wo ba no aba asase so yi na wode agye yɛn nyinaa na ne nyinaa wie pɛyɛ wɔ yɛ abrabɔ mu a aka sɛ naase ɛnka wo din daa amen wɔne ɔakyerɛ yɛwura ɔmokyerɛ ne n'akyi sɛ wɔatwa Peter, Nura, Wadaruma, nyame somafoɔ yɛ so wabɛto yi deɛ anka mammerɛ kwan so kwan da hɔ a wasrɛ wɔgyina wo nkyɛn na yɛtwa mfoni Yo.
nyame soma ewura sɛ a ɔbaa ha no deɛ kasa yɛ kyerɛ sɛ ɔbaa asantefoɔ ba ɛna afei wasan aba akanfoɔ ba ɛne ahemfo ɛno nti na onim sɛ ba a waba yi anka wɔ biribi ɛne ne ka ɛne asuma mu nsɛm bi ɛbɛkyerɛ yɛwura wɔde no nyinaa nkotodwe asi ani na biribi a ɔde baeɛ no ne ne mmienu nkɔntini aba n'anan so na biribi a ɛwɔ biara no nso so kɔ firi yankɔ deɛ akɔdo so ɔne ne mpanimfoɔ ɛnyɛ ɛkyɛfa wɔ mu nti na onim sɛ saa na aba nti nka wɔbaeɛ wɔbɛdaa ne ho adi wieɛ no afei baabi a ɔde ne bɛhyeɛ no yɛwura ama no mpanimfoɔ aba abɛhu no ne wɔn mu ne ne bɛsi ɛso sɛ wɔkra no ne ade a yɛwura sɛ aha ne yɛwura so nyamesom deɛ n'ani gye ho yie pa ɔne ade a ɛpɛ ano sure the register sure na adwuma no ma ɔsen dɛ baabi a mpɛ gyina bi da mekana ho asɛm ayi sɛ nhyɛfo bebree ɛgyina china koraa mpo na wosi wosi ɛyɛ anaa woyɛ pɛn ɔyɛ na ka kyerɛ mu ɛpɛm na masa ɔyɛ 10 minutes bɛpɛ ɔdɔ pɛm na dɛm ase nso yɛma wo na ma ɛho na biribi ayɛ a ɔbɛbɔ mfram ankyɛ ɛbɛsan ba ha bio wei deɛ aba ɛbɛkyɛ no mmom ɛda foforɔ ɔbɛsa ahyɛ da na waba na afei deɛ ɛsɛ na ɔfie sure was it checked maybe I sure yo wura sɛ akyɛ bisa ne agorɔ ɛnifɔ sɛ bosom a ɔno ɔbɛtena no ɛna ɔkyerɛ n'akyiwadeɛ ɛno nti yɛwura ɔbaa ha yi a deɛ ɛnkɔ yie ɔmo wɔhunu no ɔkyena no ɛkyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ohunu sɛ sɛm bi a abɛduru ha biara no anadwo awie wa no wobɔ no kunu mu a wɔbɛbia wo ɛno nti ɛna wɔma wo hunu ɛno nti waka ne deɛ yɛabɔ hɔ mmom da foforɔ no woba na biribi a pɛ so bia ayɛ dɛnta wama wo yo yeah yeah no
Cambodia mu.